dwom tinan Ao sesika ebritum Shiremo pa no asakire nie watoto kronkron bia abo no agumro no nyina ti siyo ma wombo ye dina wode amapakari won no esisan na wobu won se dotie nkukuo onwemfo nsa no adwuma yi habodon potwetwe won nufu ma won manum memman baba adane wotirimodemfo tise esra sunsohori sukoma akokwa atachere mafam ne dodom motafo wa bisapa no obi ni ho a obu bi ma won wona wodi adokodokode no aye pasa moro no so wona wayen won otakwakwa so no yesu mena atu na memman baba emomo yeso sene sodom bone no eno na obutu amunumu a enya nsa na esaye no na hutuafo ho tesere sukyerema wo nso sene nufusuo won honam bresere ne nkyenema wani padua te se hoabo afa de wonanim bresere jabidie wo hu wo moro no so a wo hu won wede afemfam wo nompe ho akyenwireche ayesedua wana watoto afna no de ye sene wana watoto ekoma no a afuomu no bae abo wonti okusa hye no ma won yam hyehye won de won sa no a wonara won yefunuma wode won ye aduane memman baba sayenum awurade ayi nabufu hye no adi awie wahwe nabufu a no ye den no agu wasosi yan muja ama na hye ne nyina so asase so ahemfo ne wiasefo nyina anye ani se ohuyehiafo ne otamfo beba abehye Yerusalem apono mu na difo bone na sofo amumu yenti na ebasa emu na wohwie trenefo moja okeka se anifrafo mrono so odi moja gugu won ho fia enti wontumi nka won taade wotia ho kyerɛ won se momane mo amho akum momane momfa mo nsanka odwane ko kyinkyin no oka no amanaman mu se orenkwaso ntena ha biawo awurade abufu apansa won orenkwaso nhwe won onhwe asofo anim mpani anim amanyam yenani da so rehwe yembo ahuhuo kwan yenahwe ye ho na yehwe o mana wontumi nye yenkwa no kwan ara otoa yen anamon yentumi anante yen monten so yen awie ye aben yen na ahi ane yen awie ye adu yen tifo ho ye haresene osoro akode wotia irada meposo watita yen esra so yen hwunumu ahome de awurade asra no no wache no won amenamu ono a yeka se ni nwina se ne ebenya nkwa amanaman mu no ma wo nsane wo na wanenye edom baba woti us asase so no wonso woso na kuruwa no rebetwam aba wobabo na wadaja adadi siyon baba omumu yeso akatuasa orema wo nkoso entra otukuro mu nanso edom baba obeba betua wo mumu yeso ka obeyi wo bone so